By more called Adom TV. Now, said the name Ghana month. Ghana month and so Adom TV, unim de Timidema won't see a nano. The Timimu, one and a crowd or dear, Lenso, do not be a home pet bedrew. Now you will know in Yan Emrabu or Honoma, a boa pomodimo pa. Tell about Dr. Boma or baby bedroom or one of Momordice. Now you don't be doing come my way. In Yan, would be a way to travel home. Near her near to me. Now. The Wahai Nyanya. Aha, say Nyanya watida. Ye ba be di ho asem. Dog ya mo apaba. Yeah, bia bokodi. Yankopon Adom. Da se papa pa Ghana mantinti. E me se ye ponchiri. Na enefu e bi oho no mu a. Onti Nyanya krada. Debi. Na onim de etumi ye. Wona Roma. Ye ka Nyanya ye se etumi diabetes. Papa. See, ye de fie famwe. Yo. Ye ka se Nyanya ti ni din no. Nyanya ase ne se yare nyanya enti ubia wonim abibidro anase dro aye na bibiri ha yen ya bibifo yen yare wa ye ta yare mu dodo no a ubehia saa nyanya bi de enti a ye frɛ no nyanya no esan se ye eka ebu be ka kyerɛ wo se yare nyanya yare ye mfa nya enti ye se yare timi free ni padua mu ti se yare be free wo ni padua mu na wonko emfa ne se pharmacy ba bi na wokoto aduro na mo be wura kwaye mu na se nwura mu na wakopɛ haban de a wobehia nyanya ibi na wo de asa wo ho yare we wo say tree de ya wobehia wo say diabetes a wobehia na ne ye focus wo diabetes so bi tete wo diabetes ho no pese etu ase kora ya na bi nim susu se diabetes ni aduro a ye di kan no wobehia nyanya ibi na ya na meka se eyese wodi aduane be ye waduro sense wodi aduro be ye waduane enti we eye aduane ene san ye aduro enti obi wo diabetes a wo be fa we di aye na aduane na diabetes no afire ne nipadua mu enti ebia ne na ase atatai ana se bia ontimi na wanya reactions ne bebre bibia a confirm a kire se o diabetes ne junso ne bibia e kire enti de di kan obenya nyanya na wanya dandelion dandelion no ebi wa me bodin a eno nso ebi nie anti ye de dandelion no be fra o de be fra nyanya no wo de fra we say no a obetimi anoa na wa no nkakra na emom se etimi ne pa ma eno ansa obetimi abrande na wa sone so wo si wo so kama ya na bi no se na bibidro de na measurement ni ho measurement wo ho se o brande nyanyan ene dandelion ina obi a wo diabetes ba be no mo a se me fa ne se de good epono yeso yi me brande we sisi a ese se me nya vortic to an kese ba ako dodo ye gu ho ye o me se me fa se me brande ma ne fifi coffee ko a na me di nsuo a ene ye kama asone so ama manya vortic kese no ba ako se me nya ne sa na wo no mo obenom disposable cup ketwa no nya tre disposable ketwa no ba ko anopa ba ko awia ba ko anwumre se otimi nom ne sa kwesi nanson se de ni nipadua na gigya bia no wanhwe ya obeto no sa o maame no no kra wo se me yare me wu na obeto na wanhwe abeka se odada o sa enti diabetes no nyanya ne dandelion pe ne de ye wo enye no pe ene ye de ye ebegina nipa ne condition no na be kire sa ye fa biribi nka ho o se obi wo ho a se de atwe ne munsu ama wono ankasa wagigya no obehia moja ye ntimi nka se ye kofa moja firi baabi enhaban na ankasa so ye wo de ma moja so wo ho eti eno no ye betimi afa we kwa wonsi sai esan se diabetes no na aye no na wo hia moja nti na asedanka otufo nyankopon se diabetes fo yi haban a odie nyina eboa won no esan koye se udi ne mo no yeyi udi ne mo no yeyi na bayi a ewo so yi eye ne moja duro edema no na haban ede fra we se nso a eye ne moja duro edema no ma ebustu no system no e ma wonya na ho oden yadasi ya fo nsi ha but at least watch ye nyanya se wo diabetes a wo no na wo de we mo fra itime boye pa ebi a emre ni nti entime nka ni nyina oda mama ye contact no ho na se bibi chiro obi adwen agwafro mo me number me de ye adwuma no ye 0243 51
0062 0243 510062. That's papa Dr. Nanena yete no nkano Ghana mantinti yede enko yankasa enua no mrane wo ho a yede eboa yaresa no na Dr. Badwam Afisem nti yebesa to so ebresim yede afia amankwa tamafo